Onua, ma me mmoa akwaaba bi a wofrɛ me Emergency Ghana TV so. Na wonim sɛ sɛnea ɛsi a no akorɔmfoɔ adɔɔso sɛ deɛ mmaa nyinaa de wɔn ho agye fraud no mu o, sɛ ebia wokɔ akɔyɛ wo passport ne wo papers a wode bɛtu kwan a, sisi a no ɛyɛ travel and tour fo no ebinom mmaa a a wɔadane akorɔmfoɔ fa, mmaa no wɔ mu no wɔadane akorɔmfoɔ fa. Enti sɛnea ɛbɛyɛ nti no, sɛ woresɛne sika ama ɛyɛ agent bi a ɔyɛ wo papers no ama wo a, Ɛwɔ sɛ woma wohu nipa no direct ansa na woahu sɛ nipa yi ɔyɛ nipa papa de ma me anaasɛ ɔnyɛ nipa papa ɛmfɛ ma me na mmom ɛnsɛne ne through mobile phone ɛmfɛ ma anaasɛ ɛɛ mobile money ɛmfɛ ma no aberɛ a wonhuu no anaasɛ wonhuu n'anim. Yɛba saa no a ɛde nsɛnsɛm bebree na ɛde bɛba w'abrabɔ mu. Ɛba saa na wobɛhu a na wo sika twitwiridie bi akɔ akɔdi ne nsam a ɔmpɛ sɛ ɔde bɛma wo back. Ebi adi aberanteɛ bi wɔ hɔ ɔreka n'asɛm ɔdɔfoɔ yɛnkɔ nkɔtie ne nsɛm koraa na wɔfrɛ abaayewa no ne nsɛm a ɔkekakeka koraa deɛ ɛyɛ abufuo nti wodeɛ yɛnkɔ nkɔtie mu nsɛm mmra. Ɛne papa bi nso ɔno nso n'asaase ho nsɛm ɛno nso akɔ akɔyɛ bebree akɔ akɔyɛ dagyaa kyerɛ sɛ yɛka koraa no a nka yɛnkɔ nkɔtie mu nsɛm nso mmra. Nea ɛba nso a ebi saa toa so apɛ sɛ ahwɛde aka ho yɛnkɔhwɛ video no mmra. Berɛ a Nimako ayɛ wo dɛn? Mepakyɛ wo, ɛyɛ afe a atwaa mu yi, ɔkɛyɛ n'adwene sɛ ɔde me bɛtu kwan. Mhm. Ne mmom no, ɛhwɛ nneɛma baako mmienu mmiɛnsa no, wantumi ammoa me saa kwan no so. Nti ɛnam saa nti no, meyɛ m'adwene sɛ saa deɛ a, ɔmfa me sika no ma. Biara ma sika no, wɔde kakra maa me. Ɔde sɛe sika no nyinaa yɛ sɛe. Sika no nyinaa yɛ 63,000. Na ɛsɛ watua ama aka 18,000. 63,000. Ɛna sɛ sɛ watua ama no aka 18,000. Watua ama no aka 18,000. Madi n'akyi a ɛkɔ afe nie. Meka menya abotare menya abotare na me nsa bɛka no. Mefrɛ no koraa sɛ deɛ koraa ɔpaa na ɔfa me kɔɔ. Mepakyɛ o. Mepakyɛ papa mpakyɛ kɔma yɛn wae. Mepakyɛ o Accra no. Wadaworoma w'ani die mu. Accra hene fa na Mr. Animako. Mepakyɛ Madina. Madina. Mepakyɛ. Good. Madina. Mepakyɛ wɔ bɛ baabi a ɔte. Wonim baabi a office no wɔ? Ne office no wɔ Madina hɔ. Office no yɛfrɛ no sɛn? Job job may travel and tour. Job may Job mate travel job and, mate travel, travel and, and tour. Ɛna hwan na introduce no ma wo? One guy bi na me ne ne yere na ɛkyerɛ adeɛ yɛfrɛ no Mr. Isaac saa bere deɛ ɔwɔ amanɔne ɔna introduce man no maa me. Mate travel and tour. Ɛna wokɔ wankasa na abɔ pini wɔn wɔ office hɔ. Nea edi kan no deɛ ɔma me tua 45,000 maa no. Wotua no kwan bɛn so? Ɔma me sɛ ne true mobile money. True mobile money. Mepakyɛ aa. Na wonni no? Na menni no da deɛ. Na wonni ne da? Daabi. Ɛhɔ ara ne sɛ ɔse sɛ ndi sika bra. Mepakyɛ aa ne. Na woka kyerɛ ne sɛ wokɔ yi? Ɔyɛ okay na mene no yɛ nhyɛ sɛ mɛkɔ Albania. Albania. Albania na anka ɔde me kɔ. Nti Albania no na ɔgye wo 63 no. Ɛɛ. Okay, ɛne wo play ticket nyinaa. Biribiara kɔsi 63. Ɔgye wo 63 ɛne ɔgye wo yie o. Eti wo sɛnde sɛ four four ta. Wo sɛnde sɛ ne ka. 45,000 ɛne deɛ ɔma me ho receipt. Ɔma wo ho receipt. Mpatsɔ ane. Na deɛ ɛhe na wama receipt? Nea aka no nkaeɛ no balance no a ɛkaeɛ no na wama me ho receipt. Ɛyɛ dɛn na balance no wama ho receipt? Saa berɛ deɛ na mfa no sɛ tam no aso sɛ nka ɔba bɛgya yɛ kwan. Ɔya. Ayi nimako no ɔprintee ayi maa yɛ sɛ visa. Me ne lady baako, Linda. Nti lady no ɔkɔ anaa? Ɔkɔɛ no ɔmo kɔ kyee no kwan so. Ɛboo no? No mepaakyɛw ɔmo kye no sɛ ayi no ekita no no ɛyɛ fake visa na ɔde ɛɛba bɛduru hɔ nti ɔmo kɔ kye no wɔ Turkey na ɔmo return no ma no baa back. Maa no baa back. Nti yɛkɔ no na asɛ me sika no anso me plane ticket no sika no anso nti meka kyerɛ no sɛ adeɛ anka ɔnni kan Na Nyame yɛ adom na me so me deɛ no so a, me nso mɛyɛ dɛ mɛtoa no. Nti ɔkɔduru ɔbɛyɛ sɛ 2 days time na ɔfrɛ me sɛ baafoɔ mahunu amane o. Na me se adɛn a? Ɔse wobɛgye adi sɛ ayi no a wɔde maeɛ no, visa no a papa no prente maeɛ no, ɛyɛ fake. Oh, deɛ ɛyɛ a na abere biara yɛka ne sɛ, eh, ewiase wɔ ho, yɛ a na yɛse akwantuo kakra, ɛyɛ. Me makɔ bi daa ma ɛnyɛ wɔn mu na ɛyɛɛ me saa o. Makɔ America three times, yɛsan ma wɔn san me a me sɛ I will come back again. Na ma san ba, na ma san kɔ. Kɔduru America, wonim airport hɔ no, connection foɔ bi wɔ hɔ. Ti adeɛ no yɛ fake a. Adeɛ no yɛ fake a. Wɔn bɛyɛ wo ɛɛ bɔkɔbɔkɔ bi na yɛama wawura mu na wakɔ wura na wokɔ na akɔduru hɔ a na abɛto wo doe. Maame ebi si wɔ ha yi. Oh, I mean, I know what I'm Bi si talking wɔ ha about. because abaayewa no kɔ no. Sɛbi yɛnom no, Me na mekɔ gyaa no kwan. nneɛma a afa yɛn ani wei, yɛnum, yɛn ani so, ɛne yɛde te ha a yɛse yɛyɛ saa adeɛ wei aboa nipa ansa na yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ a ne yɛkɔ. Ti na me wahu case bi a ɛbɛba m'anim biara no, I know sɛdeɛ ebi si yɛ case no. Momma yɛnyɛ very careful. Momma yɛnyɛ very careful because ɛna Ghana ha no bebrebe adwuma ni ha. Nipa no bi firi sɛ wɔyɛ kululu, wɔkɔte asɔre anaasɛ wɔkɔbie ayi foreign ayi no bi a obɛnya dɔm because Ghanafoɔ yɛpɛ akwantuo paa. Ɛnyɛ asɔfoɔ no nyinaa o but dodoɔ no ara na ɛyɛ fake. Ɛna afei nso no wɔn a wɔyɛ mɔ ɛɛ ɛɛ travel and tour no nyɛ wɔn nyinaa ɛnso kakra yɛ fake mɔɔ no yɛ fake yes yes maame mɔɔ no woyi ten a emu eight nine yɛ fake ɛna woyɛ dɛn wɔgye visa no maa. Nti visa no nea ɛkɔyɛ ne sɛ ɔprinte maa yɛ na mɛmɛ de deɛ kɔkyerɛ panyin bi na ɔso no maame muvu anaasɛ maame ntra asɛm ɛkɔ. Ampa ara no, anni bɛyɛ sɛ da nnanu anaa anni nnansa na girl no frɛɛ me sɛ deɛ nti a mente ne nka nyinaa, wɔakye no wɔ Turkey. Saa na ɛyɛ sɛ nka obiara yɛ. Mm, wɔakye no wɔ hɔ. Obi de passport sɛ wɔkɔgye visa ama wo a, wogye wie a, foro kaa, ne sɛ Kumasi trans ɛyi wɔ ha, airport wɔ ha, go there na fa kyerɛ wɔn sɛ papa, mepakyɛw connection man bi sɛ mekɔ America, mepakyɛw wei yɛ America visa. Wɔka sɛ ae a na wɔatwa no pirise na wɔakɔtua sika no aka no ama no. Accra na awɔ a go to airport na fa kɔkyerɛ no momfa nto machine so nhwɛ sɛ ɛyɛ America visa ansa na abɛkɔ akɔtua deɛ aka no akɔtua because nnipa yɛ bebree yɛ fake. God nti ɛsɛ no ɔno wɔde wo ka sɛn 18,000 18 na hwan abiem ɛna sister ataa ɛno nso wo kuro yɛ adɛn ka wotu kwan me kuro yɛ mo wayɛ adeɛ wan mm, yɛnkɔ ɛkɔbaa no saa no mm. na me sister no me yere sister ne me di nkɔmmɔ bi sɛ metena fie kwadeɛ eh. nadamfo bi wɔ hɔ yɛfrɛ no yɛboa afari mm, ne kunu adamfo paa no yɛfrɛ no sɛ yɛboa afari ɛga nso nɛ nso wode din aba fie ade ɛdin a mentimi ntwerɛ nti wɔde introduce to bo ase na mentwerɛ yɛboa yi eh. afei na mebɛkyekyɛ mu aka abɔ mu yɛboa afari ah. Ɛnnɛ nso deɛ afa afari. Ɛna yɛbo afari no nso ayɛ wo dɛn? Nti yɛbo afari no nso no, me wife no nua no ne me di ho nkɔmmɔ sɛ ɔno nso boa na ɔno wahu sɛ ɔde nipa tu kwan. Mm. Nti me nso menya gyedie wɔ ne mu sɛ mm. akɔyɛ me yere nua yi deɛ agya ɔntumi nyɛ yɛ bɔne. Nti na edi kan no ɔma me tua ɔsɛ ɔbɛkyagye me sɛ ɛɛ. Wo yere nua no na yɛfrɛ no yɛbo afari no? No. N'adamfo no no. Ne Na kunu wo yere adamfo no. nua no yɛfrɛ no Yɛfrɛ no sɛn? Sister Ataa. Okay, okay. Ɔno ofiri Manso Nkwanta na ofiri baa Kumasi ayi na ɔ. Okay. Sister Ataa. Ataa. Uh, ɔno na introduce Ɛde me ma uh, afɛri yɛbo no. afɛri no. Mpakyɛ, ah, sɛ ne God kunu ne adamfo. yɛbo afɛri no wɔ wɔ yi. Ɔ- Ɔsɛ wɔ Kumasi ha yi. Ɛna ɔno nso yɛɛ dɛn? Nti me wɔ hɔ a na ɔka kyerɛ me sɛ saa deɛ a yɛbɛkɔ ayi yɛfrɛ no sɛn Cyprus. Cyprus no ɔbɛ charge 15,000. Cyprus no so ɛnso ɔyere fa mɔto mu. Ɛnso wɔ eh, Eastern ayi eh, Europe ya. Ee Ghana foɔ dɛ baabiara mo kɔ sɛ Cyprus ɛde adwuma na wɔn yɛ no wɔn dua aporo. Atwa adwuma deɛ bebree construction work ne ada ayi. Ɛna no so maa ne sɛn. Ɛnso mɛ di kan maa no 5000 na edi kan. Na ama no sɛ biribi biribi aba a anaasɛ ɔfa letter no ba a na matwa 10000 no. Na no no ɔno so ogye 6000. Ɔno so ogye me 15000. 150 million. Cyprus no. Cyprus no ɛno ɛwɔ what country? Yɛfa hene na ɛkɔ yɛfura lupire. Mpatsɔ ane. Eh, okay. Eti ɛno no maa ne sɛn? Nanso me maa no ne nyinaa kɔsi 15,000. 15,000. Ɛna wotua sɛn? Matwa ne sika ne deɛ. Wotua 15,000. Ɛwɔ saa prɔso no. Mpatsɔ ane. Ee ɛna saa prɔso no so ɛyɛ saa prɔso. Boy. Ɛna ho abiem na wasa akɔtua. Mepatsɔ yɛ a momfa konko nsi anim wɔ ɔkɔ a. Nti nti ɛkɔbaa saa no. Ɛkɔbaa saa no. Na yɛn ho sɛ naadaa no ɔhyɛ me one month. Afei one month no duruiɛ a menya abotare na wɔn aprint paper bi sɛ menyɛ meyɛ sɛ mekɔ baabi a wɔn wɔ a mepɛ sɛ mehu baabi a wɔn wɔ. Na wafrɛ me aka kyerɛ me sɛ oh ɛno nhia na wɔn aprint paper de asɛnde me sɛ menkɔ cafe memprint me wie a na masan mesan ne wie a na masan ayɛ no. Deɛ sister Ataa kyerɛɛ wo no. Ɛkyerɛɛ me no sɛ. Na yɛ sister Ataa deɛ asɛm na waka afa ho. Meka kyerɛɛ no sɛ sister Ataa baabi a mmerɛ no aduru no deɛ mente mu. Na ade no deɛ ama ho sɛ ɛyɛ nnaadaa na obi a ɔfa lɛta aba wɔn date so wɔ so o date na so Ɛkwan bɛn na afa so a wotua saa sika no so Cyprus sika no? Me be eh, mede sɛnde no through mobile money. Wonim nipa no da? Mepakyɛw menim no da. Ei! Ɛdeɛ asɛm nie? Na mese deɛ bɛn nsɛm koraa nso nie? Ah! Monnim nipa no na mo sɛnde sika ma no mobile money. Hɛ, maka asɛm wei a, ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛ. Eh, na ɛtɔ so mmiɛnsa nso no yɛ. Na Cyprus no watua bi ama. Bàtɛ wɔn deɛ mefrɛ no papa ɔka kyerɛ mi sɛ ɛ mi mi nkɔhwɛ gaa na mi sɛ mi kɔhwɛ no. Kwan na ɛsɛ kɔhwɛ gaa ataa no. O dabi o ntumi nyɛ sa. Ɔsɛ mi nkɔhwɛ mi nso mi nim baabi a sɛ ogyina hɔ sɛ ɔyɛ tuntum tenten koraa. Bɛtɛ ataa no deɛ wuni no. Wɔn deɛ mi nim no. Ataa baabi a wowɔ no sika no yɛbɛgye wate. Yɛbɛgye ama wɔhunu sɛ yɛgye. Adɛn ne yɛna moyɛ saa? Wo yere nua no wɔbɛgu awareɛ no. Mm. Ataa bɛgu awareɛ no. Ɛnɛ Ghanafoɔ maa so mopɛ mmarima a wɔn yɛ cute. Cute yi sɛ yɛ na mmaa no yɛ cute ne deɛ bɛyɛ o. Sɛ wɔn de wɔn yɛ deɛ bɛyɛ o. Cute cute cute. Te kyinkyini a cute nkɔ aburokyire. Cute na nka wo saa kɔ hene bie mu a. Mebakyɛw na ɛtɔ so mmienu sɛ me a me yere ankasa. Ɔno nso madamfo bi introduce no obi maame sɛ ɔde no bɛkɔ fire. Fire ɛyi ɛnɛ deɛ mm. me na me nie. Ɛkɔ bɛyɛ sɛ 4 years ni. Wɔde ɔde no bɛkɔ yi. Fire service. Fire service. Mebakyɛw ayi. Ɛkɔ 4 years. Ɛkɔ 4 years. Wɔgye ne sɛn. Wɔgye no 8,300. 8,000. 300 na wama no 500. Ɛna wama no 500. Nipa koro no wɔ yi. Ɔwɔ Sunwan. Ɔwɔ Sunwan. Emo ni din. Emo ni din. Ɔhwɛfoɔ ɛ ɛdɛ din na ɛdɔɔso paa. Wɔn mu a wɔtua sika ama wɔn no ɛdɔɔso. Ɛna ne keesi ɛwɔ fie ha nso dɔɔso. Nti mesrɛ yɛnkɔ Simensifoɔ no hɔ mmra. Nti mepakyɛ tena akonnwa no ɛwɔ ne hɔ no ha. Tena ɛhɔ. Aha hɔ a. Ɛka ho a mmiɛnsa. Na wo se deɛ nka wɔfa wo yere fire service no ɔgye ne sɛn? Ɔgye no 18,000 eh, 8,300. Na adwuma bɛn na moyɛ a motuatua sika saa no? 8,300. 300 na watwa mu 500 ama. Watua mu aka sɛn? Aka 7,000. Mm, ɛyɛ 8,300. 300. Ɛna watua sɛn? Watwa mu 500. 500 deɛ sɛ aka 3,300. 300. Anaa? No, 7,000. Masa wosi sika no yɛ 8,300. Nti woyi two. Ɛna watua sɛn? Watua mu 500 ama no. 500 aka 3,000. 500 cedis o. 5,000. Meka sɛ 5,000. Dabi dabi 500. Meba kyɛw frɛ fire service nipa no yɛfrɛ no sɛn? Ameyaw Prince. Ameyaw Prince. Ameya Prince. Wɔso wamfa ne nɔmba. Bàtɔ metwerɛ ɛ mede ma o. Ei, daabi nyɛ ha. Nyɛ ha saa, mepakyɛw. Kɔ no hɔnom na ne ne nkɔkasa nyɛ ha koraa. Ɛɛ mepakyɛw first one ɔde ma ɔno yɛ deɛ hene a. Anto Nimako Otis. Nimako Otis no frɛ ne ma yɛn. Ɔno na woso wɔ wɔn kran no. Bàtɔ Sika no aka sɛn? 18,000. 18,000. Ɛn ɔno ke. Mm. God, yɛnhwehwɛ Mr. Animako na yɛnkɔ no hɔ na Papa Animako ɔfa. Hello. Mebakyɛ ɔte sɛn? Mebakyɛ me ne hwan na ɛkasa yi? Mebakyɛ w'ani deɛ mu wo ne aberewa guy Agyapa TV. Mepakyɛw w'ani die mu mepakyɛw. Ɛyɛ abranteɛ bi na aba yɛ ha ɛka asɛm bi na mente aseɛ. Ɔso woyɛ sɛ ɔde ne bɛtu kwan. Na ɛm sɛ ne sika ba bɛdii wo hɔ. Ɛyɛ 6300 ɛna ɔse watua ama no aka 1800 anaa meboa 18000 aka 18000 na wɔse watwe waa ne nsa nka sika no. Ɔno nso no, ɛsɛ ne wɔkɔ ahohiahia mu nti yɛ wɔbɛsrɛ wo sɛ yɛne wo nkasa ne nka sika no ka boa ne nka ne nsa nka. Ɛno ne yɛbisaa sɛ ɛyɛ nokorɛ. No, wɔde sɛn? Aberanteɛ no ne din ɛde papa ɛne yɛfrɛ no Alfred Baafoɔ Awua. Alfred Baafoɔ Awua. Nti sɛ ɛhe na wokasa firi? Mokasa firi he? Mekasa firi Kumasi. Alfred Baafoɔ Awua. Alfred papa ɛne ne nkasa na ɔnte wo kasa no. Bàtchɛ Mr. Mako Alfred ni ye. Alfred Baafoɔ Awua. Ɛɛ mate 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 wabɔ din no de akyerɛ me. Ɛɛ. Aha na na. Wose ɛɛ ɔse asɛm a ɔka no ti mu biom na mentie. Kasa. Na ɔse sɛ. Mpakyɛw ne nyinaa ne sɛ me ne wo akwantuo ho nhyehyɛeɛ a yɛyɛɛ no a mefa sɛ watua sika no bi ama no aka 18,000 a mehwɛɛ wɔ a womfa mma no. Kɔe. Ɔde me kɔɔ Albania. Albania ɛna ɛm sɛ Mister Alfred ne nka ɔde ne kɔ. Hello. Mebakyɛw wɔse nka wode ne kɔ Albania ɛna nka Mister Alfred nka wode ne kɔ ɛna ɛm sɛ nneɛma nsisi so yie ɛna watua sika no bi ama no watua sika no mu ɛɛ sɛ 45 mebakyɛ ɔhwɛ yɛn yɛn ne wɔn edi nkɔmɔ watua watua sika no mu sɛ watua watua ama n'aka 18,000 wɔsi watua sika no ama n'aka 18,000 papa maame nka maame nka ne tie mebakyɛ ɔbi tie o yo ɛnukurɛ na meyɛ akwantuo dwumadie bi yeah ɛna wɔne me kasaeɛ yeah na ɛnam obi so koraa na ɛma wɔnya me nɔmba yeah me ne ne di nkɔmmɔ no ampa wɔde ɔsɛ yɛ ɔyɔ nti wɔhyɛ aseɛ tu ho anammɔn sɛdeɛ akwantuo dwumadie te no wobɛhia ma nkrataa asɛm ne ade bebrebee nti ɛtu anammɔn yɛ deɛ ɔsɛ meyɛ bi ama ɔno ankasa ba Nkran ɔba bɛhyia me good nti ɔba bɛhyia me wieɛ no yɛyɛ de saa berɛ de na ɔsɛ yie nyinaa na yɛti na nkɔyɛ yie yeah nipa ne yɛde dwumadie no hyɛ ne nsa visa sɛ ɔyɛ brɛeɛ no na nyɛ visa papa Albania mesɛ obi a ɔyɛ Albania adwuma biara ɛbɛka deɛ meka yi nti visas no ɔde ka yɛ baako de bae ɔyɛ deɛ ɛtɔɔ so mmienu nti nipa no yɛ wieɛ no a na nneɛma ɛho sɛ first one ne deɛ nokwa ni na menni problem bi a wɔ ho nti second one nso na ɔyɛ yɛ a ɛreba no wɔn de site ka ho maa me nipa no ɔyɛ Ghana ni a na ɔwɔ ha ɔde kɔ ɔhwɛ mu apolisifoɔ kɔ hwehwɛ na still ayɛ ohun no nti wɔyɛ yɛ a ɔde baa ne yɛ kyɛkɛ ne kyerɛ sɛ ɛyɛ pɛpɛɛpɛ na me so okay ɛneɛ ticket ne adeɛ aka na na awuraba baako ka ne ho nti awuraba na ɔka ne ho no na wɔn nuanom atɔ ticket ama ne dada ɛyɛ ne sɛ neɛ sɛ wɔn atɔ ama ne dada deɛ wɔn reverse ticket na ɛnyɛ yie nti visa na bɛka yɛn sɛ ɛhwɛ so ɛdɛm alright nti ɔno nkɔ na ɔno ɛkɔ kɔduru ready a na ɔno nso adi akyire nti megya ababaawa no kwan na sɛdeɛ akwantuo dwumadie sɛ kyi na ɔduru airport a ɛho nsɛm deɛ ɛndeɛ dagyaa nti yɛgyaa no kwan a wɔkɔɛ no ɔkɔduru Turkey ɔkɔduru Turkey ɔbɛfo the next plane ɛde akɔ no ɛna ɔmo ka kyerɛ sɛ visa no efe ɛni system no so wɔ mu hɔ nti nti ma no nkɔ nti immigration frɛ me efiri hɔ me ne ɔmo kasa yaa na mekyerɛ ɔmo kyerɛ so dabi deɛ ɔyɛ maa me no site wei ne wei na ɔmo sɛ dabi nti ma no nkɔ nti megyina so wɔ hɔ nom a ɛna mepɛ obi foforɔ ɛna ɔyɛ visa foforɔ de ma awuraba no me no kasa sisi a deɛ ɔwɔ Malaysia sisi a ɛna ɛka me nua yi Alfred nti Alfred deɛ so no ɛyɛ ɔno deɛ ɔnyɛ ankɔ koraa saa berɛ no na visa na ba awie ama ne ticket wɔn ankasa yɛn sɛ wɔn kɔ akɔtɔ na mmerɛ wɔn kɔɛ no Turkish Airline no na ɛboɔ no ɛwɔ anim because na budget no na ɛnso nti ɔno onua anaa m sɛ onua mu mmienu na ɛbaa mi hɔ bɛsrɛ mi sɛ neɛ menyi sika na mempɛ ticket no ɛmfa ma wɔn sɛ kɛkɛ visa no nko asɛm kɔ adeɛ na nka menni ha obiara nti ticket no ampa mekɔ company bi a ɛfɛ no waka no na mekɔkɔ book yɛ because na mepɛ sɛ awuraba no di ka akɔ na gya deɛ ebesi ama yɛ bia adwuma no de sɛ ɛba sɛ na wonte biribi ase a yɛmfa yɛn ho nyinaa nhyɛ mprɛko pɛ nti no mekɔyɛ booking ɛwɔ waka no company yɛma me receipt nti onua no brɛ me sika 28,000 na mekɔyɛ booking na meyɛ no sɛ sɛ ababa no nya kɔduru wie a na ɔno so ma confirm ama no na wɔkɔ ɛna unfortunately ababa no kɔduru ɛna 3 no wɔdi no wɔ airport wɔ hɔ na ɛna 3 deɛ ma ɔdi ɛna ɛna 3 no sɛ na ɛni system no so nti immigration yɛn sɛ yɛngye ma no nkɔ but wɔte hɔ nom nti mempɛ ticket foforɔ ma no. Nti no daddy yɛ bere ne nti no yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ne sɛ mepakyɛw tie me ne tia wɔ ma ne sɛ ɛnokorɛ sika a wɔtua maa me no convert sika no nyinaa ne yɛ 75,000 ne ticket ɛne ne visa ne ne biribia nti mmerɛ a yɛtwɛn kakra na nea ho sɛ akyɛ nneɛma nkɔ yie nti ɔsɛ yɛyɛ ade foforɔ sɛdeɛ yɛ ma awuraba baako a ɔkaeɛ no ɛna wɔ sɛ ɔno deɛ ɔntu kwan biom na ɛnyɛ me nkwa na meyɛ agent a mene tu kwan bɛyɛ yie nti mefa ne nneɛma mmerɛ no ɔgye ne sika na sɛ mate sika so ade maa me no yɛde adi dwuma a wɔnkasa koraa no wo ne wo papa mo sa maa me kwan ma me sa yɛ ade foforɔ ama ne ka yɛbɔ yɛdo so ɛnyɛ hwee wɔn nsa bɛka sika no na ɛyɛ berɛ nti yɛhyɛ afe no ase a which was last year ɛna ɔstart yɛ nti mema ne sika na ɔsɛ ɔpɛ sika deɛ wɔnya connection foforɔ nti mema ne sika mema no 200 million. Mede maa no ara pɛ, ne bosome pɛpɛɛpɛ ɛna apolisifoɔ frɛ me sɛ aberanteɛ no aba hɔ sɛ mese mede no atu kwan, ne sika bɛdi me hɔ nti ɔhia. Nti polisi frɛ me kɔɛ bɛkaa me nsɛm nyinaa kyerɛkyerɛ me nsɛm nyinaa mu na ɔmo so sɛ saa na ɛte deɛ tua sika no fa ma no because ɛyɛ mo adwuma a moyɛ no mmra da no. Nti mahyɛ aseɛ atua sika no na nti matua sika no na ɛkaa sika no metua ɔno ne deɛ ɔde maa me no 45,000 deɛ matua ama no. Nti onua no ɔka ho a ɔyɛ sɛ mempɛ tekiti ntɔ ma n'adamfo no, ɔno sika na ɛka 28. Nti mewɔ hɔ no ma na ɔno aberanteɛ frɛ me sɛ ɔkɔnya adwuma bi. Na adwuma na ɔkɔnya no, sika a ɛyɛ na mekɔtua ma apolisifoɔ no, ɛmmɛka ne nsa. Yɛ a na onuanom no kɔkɔgyeɛ. Nti ɔsrɛ me a sɛ mɛtumi anya sika de ama no a, mentua mfa mma no na ɔmfa nkɔtua apolisifoɔ no deɛ no, ɛɛ, adwuma a wanya no. Ɛna mese, Nea ɛkyerɛ sɛ wo ne wo nuanom kasa na mekɔyi asɛm no firi polisi ansa na matumi atua sika no de ama mo. Nti ɛnam so ma mefrɛɛ onua no ne kasaa sɛ neɛ sei na onua ne me aka nti neɛ ɔno ara na ɛkɔeɛ. Wo nso ma mete aseɛ sɛ polisi hɔ deɛ ɛnyɛ ɔna akɔeɛ, wo nua na ɛkɔeɛ na ɔpiapia wo na wokɔkɔ report. Na sɛ adeɛ no da polisi a wɔfa a, ɛda polisi na polisifoɔ so tua sika no ma no. Enti wɔkɔyi firi hɔ oo, wɔankɔyi amfiri hɔ, sika no ara na ɛsɛ sɛ wotua. Enti no nso wɔkɔyi firi police station a, daabi, asɛm no asɛ wo delay yɛ. Deɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu ne sɛ, sika no woretua ama no anaa wontua? Ɛberɛ na yɛde yɛ adwuma. Wahu, woka nsɛm yi tenteenten. Metua ma police a, na wakɔ akɔgye, na wɔn akɔ akɔgye. Wobɛkɔ akɔma police da bɛn? Deɛ na wotua ma no, na wotua ma police. Na me tua ma police yes. Ma papa no otua sika no ma police. Me ba cho. Bisa no. Masa yɛ ni abere ne yɛte ha o. Me ba cho ane. Na otua sika no ma police. Me ba cho ane. Ɛkyɛ sɛ dada Alfred wode sika no akɔ ma police foɔ da bɛn ne wɔn kɔgye ne da bɛn. Aka 18. Thank you thank you thank you ɛna me tua ma police no ɛna me yɛ hand ɔ ɔma me fɛ kyɛ yɛ 100 million ɛna me de ma ɔno onua na ɔde sika brɛ me no nyɛ ɔno nti ɔde sika no na me yɛ ne sɛ adwuma no mabɔ ho ka ticket na aka sɛ me nkɔtɔ makɔyɛ booking receipt nyinaa ni nti sika no 180 na aka no ɛso bɛte nti ma me Ɛso bɛte aba sɛn? Ɛso bɛte aba sɛn? Ɛso bɛte ama no aka bɛyɛ 10,000. 10,000 na de visa na ade maa no na yɛ original visa. Visa na ade maa no no ɛyɛ fake. Mepatwa tie me ɔdadi visa na ɔde maa no no ɛyɛ fake. A no kora yɛ sɛ kɔ report a ɛnyɛ asɛm papa. Visa yɛ fake. Report tietietie ɔhema wakɔ report ama matua ne sika otua nyina matua ama no bisa nsɛ meboa. Ne ti sika no wote wote na aka 10,000 no wote ne sɛ ɛte ɛkwan bɛn na wofa so ate sika no. Nnipa no a wɔde sika 28,000 maa me no na me ne no kasae. Ɛna me sɛ wɔn consider sɛ adwuma a wɔn ama mayɛ no ɛma mayɛ Mebakyɛw na me ne ne nya na di sika no maa mayɛ ha. But me yɛrɛ akoma ni sɛ ma bɔ bɛsia firi ne hɔ ɛyɛ me a me sika. Wa wo Me ne sika ne nyinaa sɛ na deɛ gyina hɔ wohyɛ yɛ na da. yɛka ne hyɛ ne nsam. Ma masa yɛpakyɛw 10,000 no yɛbɛgye ne da bɛn? Ɛyɛ 18,000. Mepakyɛw yɛba 10,000 Wobɔ na bi bi sɛ nka wontwa plane ticket nka ho. Na nka mede sɛn na ɛbɛkɔ anaa mede deɛn na ɛbɛ ɛde bɛtu kwan no? Ɛyɛ 18,000 na ɛboro koraa mpo koraa mpo Daddy, na wɔtete nsɛm. yɛpaakyɛw woatete Ɛyɛ sika no ara 18,000. ma no abɛka 18,000. Ah. W'ani deɛ moafa time bɛyɛ 30 minutes. Sika kakra no a aka no a wobɛtua ama no no, woka wei, woka wei, woka wei, woka Ah, wei. wobɛfrɛ no mekɔ ayi Sɛ yɛnyɛ dɛn, mewɔ mepakyɛw koa no to mma me mentie no. Daddy, mepakyɛw da bɛn na sika no yɛmmra Accra mmra mɛgye? Mese asɛm no ɔkɔgye fi police anaa? Ɔnkɔ yi kɔ police station kɔ tua sika no ma no. Ɔkɔ yi firi police station a. Ɔkɔ yi firi police station a asɛm no wɔ police no ɔde ba ha nsɛ hwee because akyɛ akyɛ eti no sɛ yɛ koraa no sɛ wɔntua sika no yɛ koraa yɛtuma ma polisifoɔ asa abɛkyɛ wo. Eti sɛ apolisifoɔ aba ɛwɔ ɛwɔ keesi no mu. A ɛnyɛ nsɛ wotua ne sɛn. Si ya na ɔde yɛ mi o. Sɛ sɛ wotua sika no anaa. Daabi wosi asɛm wɔn kɔ yi firi police station. Ɛna mi si ɔkɔ yi firi police station a. Tie tie, mmerɛ a ɔkaa sɛ mɛma no 100 million no, ɛna mekaa sɛ asɛm no wɔ police, mentumi ntua mfa mma no. Ɛkyɛ sɛ wei no wobɛtua ne dabɛn wɔ police station wɔ wei sika wei no wobɛtua ne dabɛn. Ɛni radio station mu, ni mo nsam. Ɛwɔ Ɛni police yɛn nsam. nsam, we know sɛ nni yɛn nsam. Mepa Yɛyɛ kyɛw. Ghanafoɔ. Mepa Yɛn yɛyɛ kyɛw. Ghanafoɔ. Yi, Ɛna obi yɛwɔ sikasɛm ba ha so a obiara yɛtumi di report ma n'adwuma kɔpem. police. Yɛwɔ obiara adwuma di Yɛbɛba kɔpem. Accra aba Woyɛ abɛgye radio, sika no. woyɛ Daddy, Brankan, Daddy Brankan, Alfred, wofrɛ me a, yɛbɛba obi a Accra ɔsɛ mehyia wo. aba abɛgye sika no. Awuraba. Yɛbɛba Accra abɛgye, menyɛ awuraa, meyɛ aberewa, Station hɔ nkeka meyɛ kasa aberewa, sɛdeɛ meyɛ wopɛ. aberewa, meyɛ aberewa, menyɛ Woyɛ akwadaa. aberewa o, woyɛ ababaawa Mepakyɛw o, meyɛ ɛnyɛ aberewa. concern. Wɔn ɔdɛ too much. Yɛbɛba abɛgye sika no. Kate no. Kate no. Yɛbɛba abɛgye sika no. Yɛbɛba abɛgye sika no. Mesi yɛbɛgye sika no, Mr. Alfred. Wɔn ɔdɛ papapapapa. W'ano ɔdɛ papapapapapapa. Starting no wokasa no w'ano ɔdɛ wobɛtumi akyame ɔbaa ɛde no akɔwura wo mpa ase. Mebakyɛ aka ho abiem ne yɛsan frɛ no. Ataa. Ataa no nso so no ɔno nso gyee wo sɛn? Ah ɔno na ɛyɛ wo nua ayi no ɔho. Mebakyɛ. Me yere nua no. Wo yere nua no. Eh. God, mepakyɛ fra ataa no so ma yɛn. Ɛnɛ deɛ wode yɛ yɛ adwuma nnɛ paa. Yɛtu ɛkasa kyerɛ mo a ɛma mo tua sika mu obi o, tua sika mu obi o, tua sika mu obi o. Wohunu nipa koraa na mo tua sika. Wohunu nipa no na mo tua sika. What is that? Ghanafoɔ ebinom adɛn ɛdeɛ na asie. Mobile money so yɛtumi tua bɛyɛ fi 100. Mepakyɛ wo te sɛn? Nyame nhyira me. Ah, okay. Nyame deɛ wɔkɔ so hyira wo ampa. Mebakyɛw, mewɔ Agyapa TV. Hello, mewɔ Agyapa TV. Mebakyɛw o, aberanteɛ bi a ɛfrɛ no Alfred Bafoɔ awu a wonni no. Wɔse ne yere ɛne wo. Wɔse wadaworoma na ne yere a ɛyɛ wo nua baa pɛ sɛ ɔtu kwan. Ɛma woyɛ sɛ wonim wɔ bi a saa nipa no a ana ɛbaafoɔ awu ɛɛ fɛ ne sɛ wɔwo din no de sɛ Alfred pɛ sɛ wɔtu kwan. Ɛma woyɛ sɛ wobɛboa no na wonim wɔ bi a yɛfrɛ no Yɛboa Afɛri a wɔwɔ Nkran. Wɔwɔ Kumase anaa Nkran? Kumasi. Ɔwɔ Kumasi. Mebakyɛ wɔ se ɛnam wo so ɛne wo nokorɛdie ne sɛdeɛ o respect ne aware a ɔware wo nua no nti no ɛma wo kaeɛ no ɛma wo sɛnde sika no maa nipa no up to now nipa no ɛntumi amfa no antu kwan no sika no nso ɔmfa ma no a ɔmfa ɛma no. W'adaworoma, w'ani die mu, wɔso wɔka ɔne wo ka nso so akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Ɛkwan bɛn na wabɛfa soɔ a saa nipa no a wokyerɛɛ no kwan sɛ ɔnkɔ hɔ no, yɛbɛnya nipa no na yɛagye sika no afiri ne hɔ wɔ Kumasi ha? W'ani die mu a. Maame, meda wo ase. Wo na wode ade ama me. Esiane sɛ onipa no, na me menni onipa no ankasa. Gyina yie ma me wai. Start a maame. Martha gyina yie ma me. Mpakyɛ mo wɔ he? Mebakyɛ yɛ wɔ eh, Agyapa TV. Yɛ wɔ Santase runabout. Wobɛtumi aba ha da bɛn? Mema hɔ kyena. Ɛkyena. Mebakyɛ woduru ha bɛyɛ edu baako a nka mepɛ paa o. Okay, yɛ nnɛ. Anɔpa du baako nka mepɛ paa because asɛm no akɔyɛ ɛɛ ɛɛ Kofi Nantini kuro. Ae ɛyɛ wo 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 sister ekunu ɛna ɛsan yɛ wo sister. Eti nka woba office bɛyɛ di nkɔmɔ a nka bɛyɛ m'ani sɔ paa why? Mɛtumi aba ɛnɛ ɔbɛyɛ fa mɛtumi aba hɔ. Ɛnɛ. Ɛnɛ four na yɛkɔ te w'ani die mu maame me maame yɛ ataa eti mesrɛ wo maataa nyame yɛ adom akyina bra na menhu ne yɛ nea yɛnka asɛm no ɛwɔ kokoa mu wae. 8 o'clock ne yɛ mae w'ani die mu 8 ne yɛ mae 11 deɛ ne yɛaba wae maataa. W'ani die mu paa wate. Meda ase maame. Papa ɔsɛ ɔbɛbɛkyena. Wopɛ ne saa. Deɛ wote hɔ a woyɛ no wama me dwa koraa o. Me deɛ woyɛ no me dwa. Mewatɔ me kwan no nti. Ɛsɛ mefiri amɛsen akɔ. Ya wofiri hene ne bae. Wankyi ne bae. Wankyi. Mbatɔ ane. Mata. Mebakyɛ wo kunu so ofiri wankyi na ɛbaeɛ o. Mebakyɛ wo kunu so ofiri wankyi na ɛbaeɛ. Anka wobɛtumi aba sɛsi a anka mepɛ. Mebakyɛ se. Ah, 3 o'clock bra mɛtwɛn o. Yɛbɛtwɛn wo wae. Bra 3 o'clock. Ɛbɛboa me paa. Ɔfa ma ne mmra. Akɔ akɔyɛ awaresɛm. Ah, woware ne nua baa. Wote deɛ mekyerɛ wɔ no. Asɛm bi wɔ hɔnom a yɛ a yɛn yɛntwɛn kakra so. Nti mesrɛ ɔtwɛn ma ne mmra. Ne yɛnhunu deɛ ɔbɛka no wɔnkyerɛ yɛn nipa no. Na yɛnkɔ nipa no hɔ wae. Sɛsi aka fire service ni no. God. Ɔno nso yɛfrɛ no sɛn? Ameyɛ Prince. Ɔwɔ he fa? Ɔwɔ Sunyan. Ei! Ɔfa Ameyɛ o. Hello. Ɔfa Ameyɛ Nkomfi. Hello. Ya ɔfa ho te sɛn? Nyame adum o madam. Ah Prince. Ah mekyerɛ Sunyanfoɔ nyinaa o. Hello. Prince mekyerɛ sunwanfoɔ why. Ɛfakye o ma. Wei deɛ w'ani die mu ada. Aberanteɛ a yɛfrɛ no Alfred Bafoɔ awu a wonni no. Ɛfakye dabi o. Me yere ne Twerewa Regina. Twerewa Regina nso wonni no. Mepakyɛw ae. Mepakyɛw sɛ nka w'ani die mu nka wofa no fire service. Mepakyɛw aane. Na sika a wɔde maa wei akɔyɛ hwɛbuada. Sika na wai. Mepakyɛw o, baabi a sika no kɔdiiɛ no, ah. na ɛɛ ɛnyɛ me a na meyɛ, obi na na ɛyɛ. Eti nipa no a ɔyɛ no baabi a sika no kɔdiiɛ no, adeɛ no anyɛ yie nti na Nea akɔyɛ ne sɛ ɛsɛ yɛre ɔresan ne nipa. Ɔbaa na na ɛyɛ anaa bɛrima mepakyɛw. Mepakyɛw ɔyɛ bɛrima. Mepakyɛw di akɔdi akɔdi panyin bi nsam. Ɛberɛ bi saa na obi si ɔyɛ fire service ni wɔfa fire service foɔ na mmaa mmaa ebi wɔ gyi fire service ni foɔ mmaa bi wɔ gyi ebi nso wɔ ayi na wɔn atumi agye nipa ne sika mema yɛ frɛ fire panyin no maame no a wɔnkran no a wɔkɔ pension ne baa Kumase masa panyin no wɔbɛkyerɛ me wɔbɛkyerɛ me panyin no makɔgye sika no wobɛkyerɛ me panyin no nka nkyerɛ yɛ sɛ fire panyin bi a na agye sika na akɔhyɛ baabi mepaakyɛw da bɛn ne yɛmmerɛ sunwan na fire kɔ panyin no hɔ ne yɛnyi sika no Hello. Mese da bɛn ne yɛmmerɛ sunwan na yɛnkɔ panyini ne hɔ nkɔgye sika no. Sika no yɛ sɛn? 7800 7800 rather. Mebɛkyɛ ɔfa komfi. Ɔfa. Ɔfa. Ɔfa gye so o na abɛgye so wae. Ɔfa akorɔmfi. Wɔn kɛtee no deɛ. Wakate no ɔho. Ɔnabo wakate me ɔho. Awurade Nyankopɔn. Adeɛ bɛyɛ wɔ bi a na ne to nsa bodɛɛ bodɛɛ. Wakate me. Fire service foɔ. Mote akorɔmfi a ɔwɔ Sunyane. Yɛbɛba Sunyane aba abɛgye sika no. Wonim baabi a ɔwɔ? Wonim n'adwuma mu? Wɔyɛ fire service ni? A ɛna wakate yɛn. Ɔfaa me yɛ akɔmfi. Ha aboa bɛyɛ nkɔkɔsakyi na ne to ɛka bodɛɛ bodɛɛ. Yɛsi yɛkate me saa. Hmm. Ɔka sɛ mebɛfrɛ no ama ne sika. Ti na ne ho den. Woka sɛ mbɛma sika ho. Hwɛ yɛne bere abere Ghana ha no ho. Mesi agyapa agyapa afutuo so. Wo a obi agye wo sika, wɔyɛ fire service ni, wɔyɛ soja ni, wɔyɛ police ni, wɔyɛ honorable, fa ne brɛ ha. Yɛbɛgye wo sika ama wo. Mebakyɛ wonim baabi a wɔwɔ? Mebakyɛ ane. Wonim baabi a wɔwɔ? Mebakyɛ ane. Oh, no problem. Mebakyɛ wo case no wame abrɛ nti pagya wo mu. Mabrɛ paa. Mabrɛ paa. Momfa next case mmerɛ me. Yɛbɛgye sika no. Ameyaw fire service. Ameyaw fire service. Adeɛ a ɛyɛ me tae koraa no sɛ ɔde yɛne wɔ kasa no wakate no. I will take the money from you. Huh. Mo nso so yɛ a mo nso so munya akwantua a yɛkokɔ kokɔ a ɛyɛ hu ne nipa a ne yɛ sɛnde sika yɛ a munya saa na mo ma yɛ brɛ dodo ɔfa akɔ aba. Yɛ na ma. Mpakyɛ ɔhe na afiri baayɛ. Mpakyɛ mfiri bosome firi ho nsɔyem na mɛtu. Ɔhene. Bosome firi ho nsɔyem na mɛtu. Ɛɛ mepakyɛ ɛɛ wo din no. Mpakyɛ me din de Agya Manu. Agya Manu. Mpakyɛ Agya Manu na ade baa. Ok, my ID card deɛ mefrɛ no Stephen Manu. Na ɛno na Agya Manu na obi afrɛ frɛ me hɔ. Ah, ok. Mpakyɛ ahan. Mepakyɛ ɔde asɛm na asi. Mpakyɛ ma m'asɛm tia ne sɛ bosome firi ho na mefiri. Ɛna agya meyɛ kookoo. Ɛwɔ hɔ. Saa na mesua adwuma wɔ ha na mesɛ gya maanyɛ adwapadeɛ a mhm. daakye meduru mmerɛ bi a ɛbɛha me. Eti small scale man foɔ ba asase no so ɛma wɔn bɛtɔn wɔn a wɔn bɔ si nyinaa tɔn obi adeɛ. Na meyɛ sɛ ayi Chinafoɔ no koraa baa me sɛ medeɛ mentɔn efisɛ metɔn a daakye no mɛyɛ mmɔbɔ. Nti wɔn baa baa mantɔn akyire no mehwɛ ano kyerɛ sɛ Wɔn a me ne wɔn ba no defo no, obiara tɔn ne deɛ, ɛna me deɛ mɛtɔn. Enti nkurɔfoɔ mmiɛnsa baa me fie sɛ wɔhia asase no, na me ne wɔn tenaeɛ, tena ase kaeɛ. Nkurɔfoɔ mmiɛnsa bɛyɛ? Yɛfrɛ baako ayi Mohammed Ibrahim. Ɛna baako de sɛ? Baako nso yɛfrɛ no ayi Azuma Sumara, ne Ghana mu yɛfrɛ no Y2K. Ɛna baako nso yɛfrɛ no sɛ? Baako nso yɛfrɛ no Isaka Israku. Dot. Wɔn mu na ɛba bɛtena wo nan so. Ɛna wotɔn asase no maa wɔn. Wotɔn no maa wɔn sɛ? 37,000. 37,000. 3,700. Good. 37, eh, 37,000. Okay, 37. 370 million. Yes. Ɛna wotɔn gye sika no. Pakyɛ nhyia mu na wɔn hyɛ sɛ wɔn yɛ sɛ wɔn ba asase no so a Wɔn bɛ tua mi sika nyinaa ma mi. Ɛyɛ kookoo anaa? Patro ayi. Wɔn bɛyɛ no galamsey. Patro ayi small scale man. God. Eti wɔn ba yɛ no mm. na mi ma bɛ kuma kumase a. Eti mi kɔ ara sɛ wɔn wɔ asase no so yɛ adwuma na ah. Mm. Na nhyɛ mi nom hyɛ sɛ mo si mo ba so a mo de mi sika ma mi. Na wɔn sɛ ɔgya yɛ de ehu nye hu na sika deɛ ɛnɛ nko awo paa yɛ de mɛma wo. Eti mi kɔ ara sika no wɔn antua mu taase. Wɔn antua taase kora ma mi. Ɛna aso pene yɛ. Ahan patro sɛ mi ni hɔ eti mi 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 de polisifoɔ kɔɛ no kasi sɛ wɔn anfa mi sika ama deɛ a me mmom nyɛ adwuma ɛna wɔn ka kyerɛ me sɛ wɔn atua sika no bi ama wɔn nipa baako 12,000 ɛna ah ɛna me mo ayɛ nhyɛ sɛ mo fɛ sika mo na me mo nya sika no bi na yɛ hɔ so adwuma no wɔn yɛ a wɔn tua bi a na kɛ bi wɔn yɛ adwuma no wɔn atua bi wɔn atua deɛ aka nti ayɛ nhyɛ wɔ hɔ no na mo nya sika no mo fa ma me wɔsɛ gaa ne sɛ wɔde mbɛkɔ wɔde mbɛkɔ aburukyiri me sɛ wɔn fɛ sika no ma ɔno na ah na wɔn na wɔbɛtumi de mbɛkɔ aburukyiri ɛnna me ayi mo yɛ m'adwuma Na wɔde sika ma me a, me na menim kwan koro a mɛfa so. Me papa nua wɔ hɔ, me nkontagyefoɔ mmienu wɔ hɔ, wɔn na mede me ba bɛkɔ aburokyiri. Enti ɛyɛ ntɔkwa wɔ hɔ. Ɛna gaa no baeɛ no, deɛ wɔtua 12,000 ma no no, wɔyɛɛ sɛ okay, ɛnokorɛ sika no wɔ ne hɔ. Enti wɔde mama me, ma wɔgye sa na wɔde no kɔ. Enti ɛma abufuo baa ma gaa no yɛɛ sɛ okay, wate. Ɛkwan koro a ɔde me sika ma me no, ɔde mama me 12,000 no. Ɛna wɔn mmienu yɛɛ sɛ wɔn ne me kɔɔ police station sɛ adwuma, deɛ aka no deɛ wɔn bɛyɛ so adwuma na wɔatua ne nyinaa ama me. Na ɔmo na ɔmo hyɛ no saa. Ɔmo hyɛ me one month. Ma, ɛyɛ a na mekɔ police station hɔ. Police foɔ no sɛ, agya to bo ɛ sɛ ɔmo hyɛ bosome. Sɛ wonim kwan a ɔmo bɛfa so nti. Bosome no anum kwan na ɔmo kuku no nkaka nyinaa. Ɔmo asɛ firi baabi ɔmo wɔ no. Na kyerɛ sɛ ayɛ den ama me. Wei antua, wei antua. Eti me yɛ ara na mede asɛm no baa antenam hɔ. Ba hɔ no manya ɛkwan nwura hɔ. Na mehwɛ di na sɛ mɛsa de akɔ mpanin atena ase hɔ, agya tam hɔ. Eti mekɔ hɔ. Kasa no yɛ mede ka ehu wɔn maame kɔɔ asoase, asoase na wɔn mmienu nyinaa wɔ. Me ne no kɔtena ase na wɔn sɛ ɔgya sika no yɛbɛtua. Na mmom nya aboterɛ ama no so moyɛ sɛ mfie nnan ne fa ni. Ka motua nsɛmpɔ ntaku koraa ka moatua sika no awie. Moayɛ mo adwene sɛ montua. Afei na mehu wɔn na wɔma no mefrɛ wɔn a wɔn sɛ yɛntua. Deɛ wɔpɛ fa yɛkɔ. Yɛntua yɛde yɛn nkramofoɔ woyɛ hwee nyɛ yie. Eti ɛyɛ baa saa no a mekɔ gyata hɔ na me ne wɔn nyinaa gyata frɛ wɔn ma mekɔ ɛyɛ koraa. Ɛyɛ na wɔn amma ɛna gyata ma ECOWAS sɛ me ne wɔn nyinaa nkɔ asoase hɔ. Yɛkɔ asoase hɔ no na me ne ECOWAS nyinaa tena ase a, wɔn sɛ ayɛ nokorɛ, wɔn gye tom sɛ wɔn de me ka. Na mmom wɔtua sika no ama wɔn nipa no a wɔde me ka 12,000 na sɛ nyɛ nokorɛ. Ɛfiri sɛ 12,000 deɛ mayɛ aware, wɔn de magye amena ka 4,000. Mo de deɛ aka no 200 million deɛ ɛwɔ mo hɔ a, nnipa no koraa mo ne yɛ adwuma no, wɔntim bi. Wɔsɛ adwuma no wɔapoa ma mo. Na ɛdɛn na mode sika no kɔmaa no? Wɔn sɛ kyenkyere wɔn de ama no. Ɛna wɔn sɛ menyini nti agya ta ECOWAS okay. So wɔn sɛ moatua deɛ a, Monhwɛ nipa no a wɔde sika ama no, na wɔn de ama no, na momfa mmrɛ me na memfa ma agya. Wɔn hyɛ gyata ɛyɛ ECOWAS tam, tam no soe a wɔn amma. Te hɔ a na mefaa kaa bɛɛ kurom ha, na mekɔɔ ɛɛ mpanin atena ase hɔ, na mede kɔtoo gyata no mu. Ɛna gyata maa me lɛtɛ krataa sɛ memfa nkɔ legal aid foɔ no hɔ, na wɔn hwɛ na wɔn sɔɔ. Eti wɔn nso mekɔɔ na wɔn bɔɔ lɛtɛ maa me na mede kɔ asoa so kɔ sɛ wɔn. Eti last month Ɛna yɛfrɛɛ asɛm no wɔ ɛdan mu sei. Asɛm a wɔka ne sɛ wɔatua sika no ama wɔn nipa. Ɛna meka kyerɛ lɔya no sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ne nipa ɔno wɔn wɔni hɔ deɛ na sɛ adwuma no wapo deɛ ɛbɛyɛ dɛ mpɛ ahe na wɔde sika no ama no wɔn sɛ nkyɛn wɔn de ama no. Ɛna ɛyi nipa no ka kyerɛ sɛ me na menkɔhwɛ nipa no na menye sika no sɛ ma ɛnyɛ right sɛ wɔn na ɛde wɔn baeɛ eti wɔn na onim baabi ɔhyɛ na me deɛ metumi hunu baabi nipa no wɔ makɔgye me sika. Eti wɔsan fra case no ma yɛsan tena ase. Wɔn se still wɔn atua sika ama no. Afei asɛm wɔn kaa sɛ wo sika no baabi a wɔde aba ha koraa deɛ ɛne wo sika no wo nsa nka nnɛ nka kyena yɛntua ne ntua kyena yɛde yɛ nkramofoɔ deɛ wɔpɛ fa yɛkɔ. Eti maa me kɔtena ase dwene ho ara sɛ ɛsɛ mede aba ayi mpanin atena ase me nsa nka. Ɛkwan bɛn na mɛfa so a mɛgye me sika? Deɛ kwan a bɛfa so a bɛgye wo sika bi mekyerɛ wo ade korɔ. Wo mistake a woyɛɛyɛ ne sɛ deɛ Ghanafoɔ no yɛpɛ saa yɛn Ghanafoɔ meka ho bi yɛpɛ saa sɛ oh yɛdeɛ yɛne wɔn mu ɛyɛ a wɔn tua bi wie a wɔn wie a na wɔn atua na nipa no time a wɔbɛwie no ɛhene na wokɔhu no deɛ ɛwɔ sɛ mhm. nipa biara yɛ ne sɛ sɛ daakye yɛwu akɔ aba a w'agyapadeɛ da hɔ wo na wayɛ kookoofuo no asase no ɛyɛ w'agyapadeɛ sɛ obi ɛba sɛ wɔbɛwura mu abɛtu galamsey a wei yɛ fɛ sika bɛgye sika o mm. wɔbɛpɛ sika wɔ w'asase no so o agya me yɛnyɛ nkrataa moanyɛ nkrataa nto so mode mo ano te baabi a mobɛkɔ biara so yɛde yɛn ano na ɛbɛka moanyɛ pipa biara nto so wɔamfa tazen ama wo woanye ka prɛ amfiri wɔn hɔ asase no wo brɛe agyapadeɛ a so no ɛnyɛ agyapadeɛ ketewa a ɛsɛ sɛ wototo wo ho ase wowɔ ma Wɔn atua sɛn? Wɔn atua mi naka 24,000. 24,000 ne sɛn? 240 million na aka wɔn a wɔn ntua yi. Ah. Sɛ na 37. Na 37 no wɔn atua sɛn a wɔsɛ aka 200 and deɛ aka na dɔɔso. Naa mɛpa akyɛ deɛ aka na dɔɔso. Ɛno nti na mi nso mi ka kyerɛ wɔn no. Ɛkwan a wɔn afa so afidie na ayi wo no no. Ma mpakyɛw ne nyinaa wɔn ebi wɔ kɔm tɔm deɛ 1 billion wɔn tue bi ma wɔn wɔn ɛnukura na wɔn yɛ nipa. Ɔgya yi ɛno na mi se saa nneɛma na ɛkɔ so no a Ghana saa adesua no yɛn sua no ɛno na ɛma amanfoɔ ɛyɛ yɛ saa na nka krataa da so a woduru kɔɔto a ɛnyɛ no ara ne sɛ krataa no mo na mo yɛɛyɛ tua sika no ma wɔn mo ɛgya anaa meboa nkrataa no a yɛmfa nyɛ adwuma. Nkrataa a yɛmfa nyɛ adwuma ne asisie bebrebe yi a ɛna ama me nua naanom, ɛgboonom, yɛn nyinaa akɔsoanom, yɛn nyinaa yɛatena aseɛ. Na sɛ yɛ adeɛ a aburokyire nkrataa na wɔn de yɛ yɛn nneɛma. Eti wɔn mu nkɔto yɛ program yi bi wɔ aburokyire because nipa no wɔkɔ kɔɔto a krataa kuta no, deɛ wɔba nso krataa kuta no. Sɛ wate aseɛ sɛ sɛ legal legal ɛhwɛ sɛ legal aid a wɔn kɔɔyɛ no. Yɛn nyinaa, ɛhɔ na yɛde yɛn nkorɔfoɔ no kɔ. Sɛ wate aseɛ, wɔn mu no akɔka asɛm no, ankɔsi aga. Because sɛ krataa nkuta wo, wode akɔ me wɔ faata no mu hɔ, mpanyin atena ase, Akwasi Dwamena, ɔyɛ me nua ketewa, me ne ne nyinaa firi fie baako mu. Kɔtena ase, asɛm no anyɛ ye. Na adeɛ so wɔn nim asɛm ka. Wɔn nso nim asɛm no ka. But ɛnam sɛ yɛn deɛ yɛ hanom no, woba yɛka nokorɛ no kyerɛ wo. Nkrataasɛm na ɛnni so no, ama w'asɛm ne ka no bɛyɛ den. Ma mpakyɛw mentua no. Mm. Ɛyi no deɛ yɛ hɔnom deɛ adwuma a wɔyɛ deɛ mm. sɛbe wɔn yɛ mmɔ krataa bi nto so. Ɛno na mi bie w'ani dadi dadi mo de obiara obiara ne yɛ twi mu di ne yɛ twi mu di yɛn nso yɛ ha deɛ yɛ sua adeɛ sɛ krataa sei wo ne obi yɛ nneɛma bi na krataa sɛm sei ni so a papa mi si yɛ nsua adeɛ. Agya, saa na meka akyerɛ wo o, yɛnsua adeɛ. Ɛno na ama wabɛduru sei no. Wobaeɛ na ade krataa baeɛ a, ka no ara ne sɛ yɛde wo kɔ kɔɔto kɛseɛ mu. Wɔn mu mmra mmɛyi ano ma yɛn. Wotumi nkɔsɛe wɔ bi adeɛ. Ɛhɔ de ayɛ sɛ ma ɛhɔ no ayɛ sɛ nnipa bɛsɛ num a na wɔatena ase na wɔaka ɛho asɛm. Ɔhwɛfoɔ, aha yɛ Agyapa afutuo so. Yɛn yɛde nokorɛ na ɛyɛ adwuma wɔ hanom. Ɛkwan a ɛfaeɛ na wɔn bɔ wura asase no mu na wɔanye wo sika no bi na wɔn si wɔn atua 12,000 ama wɔ bi na nipa korɔ wo nsrɛ no ne nyinaa yɛ nkrataasɛm nhyehyɛeɛ no anyɛ da yi ankɔ yie nhyehyɛeɛ no wie pɛyɛ a ka wei nyinaa no dadi ka ɛma eti na yɛ hanom no woba yɛka nokorɛ no kyerɛ wo sɛ baabi a nsɛm no akɔduro no gye sɛ yɛwie na yɛkɔ ɛyi yɛfrɛ no sɛ office ne yɛne wo kɔtena ase na yɛfrɛ wɔn ne yɛne wɔn mu kasa because wode wɔn akɔ baabi bɛyɛ mmiɛnsa asɛ nan. Mm, sɛ bakyɛ ɔyi deɛ ɔkyerɛ sɛ me na menkɔ hwɛ nipa na ɔmatua sika no ma no na menkɔ gye me sika. ya eti mesra wo yɛn yɛkɔ office a mm. yɛbɛka ɛho asɛm ti saa berɛ yi abadwafoɔ ɛberɛ no aso sɛ ɛsɛ mu wura mu sima nson sima nson ante sei no wo deɛ no aka seven no pɛpɛɛpɛ yɛnkɔ. Eh, Aberewa meda ase paa. Mm. Eh, yɛka eh, brother Alfred case ne so first mm. case yɛ bɛyɛ a yɛ na at times no. Wodwen nnoɔma bebree ho koraa a wonte aseɛ. Ɛdeɛn paa na ɛbɛba sɛ obi de wo tu kwan, nipa no wonhuu n'anim, sɛbi sɛ ɔyɛ aboa, sɛ ɔyɛ dua, sɛ ɔyɛ nsuo, sɛ ɔyɛ hwan, na gyidie, nsɛm bɛn na ɛyɛ a na yɛka kyerɛ mo dɛdɛɛdɛ saa no? Na moatumi atam sika twitwiridie sei na wode ama aberanteɛ yi ama no afa sika no adi kwa. Mister Animɔhwɛ ntoto paapaa so wɔ hɔ toto paapaa so wɔ hɔ. Wo se dɛn? Yɛntumi nhurahura wo. Ɛnyɛ nhurahura o. Nokorɛ ne yɛka kyerɛ wo. Sɛ woyɛ korɔmfoɔ ne yɛka nokorɛ kyerɛ wo se yɛhurahura. Yɛhurahura wo na dɛn ne yɛhurahura agye afiri hɔ? Kɔhwini Mister Animɔhwɛ te sɛ wo yɛhurahura wo ne yɛagye deɛn na afiri hɔ? Sɛnea wo deɛ wode ano dɛ kɔgyee biribi firi obi hɔ, yɛnhurahura wo. Ɛkwan a wofaa so aberanteɛ no, ɛnam n'akwantuo a ɔrepɛ atu nti, na woyɛɛ ne bu kata no. Beranteɛ, Mister Nimmo, baabi a wɔ biara, twɛn yɛn. Yɛbɛba abɛgye. Na wo se deɛ, wo se case no wɔ police station. Enti wonte aseɛ sɛ ɔde aba ha sei. Wɔn na de ne case akɔ. Yɛn yɛbɛtumi ama no ayi case no ne asan de akɔ baabi foforɔ. Because apolicefoɔ no yɛne wɔn nyinaa na ɛyɛ adwuma. Wɔn nso boa yɛn support yɛn. Yɛwɔ apolicefoɔ no bi wɔ hɔnom a yɛyɛ genuine. Yɛfa nkurɔfoɔ asɛm serious. Yɛte obi problem a, ɛyɛ wɔn yɛ baabi a wohyɛ amena mu koraa no yɛbɛba abɛyi wo apue. Ɛne yɛwɔ nkurɔfoɔ no mu bi wɔ hɔnom nso apolicefoɔ no bi wɔ hɔnom a wɔn nso fa no koraa nyɛ adwuma. Yɛmfa obi ho, yɛto hɔ nom a ɔsɛ ɔno na ɛpɛ na ɔde ne sika akɔma no, wode ba a wɔbɛgye, woamfa amma wɔbɛgye, but yɛn yɛ deɛ, yɛwɔ genuine police foɔ wɔ hɔ nom a, baapa ei, wodi agorɔ, agorɔ na mese wodi, na saa wo kasa no a wokekakeka bɛgyɛbɛgyɛbɛgyɛ te sɛ bɛrima no, me ɔbaa bɛsia honourable, mɛtumi kora face wo, na wo deɛ tena hɔ na twɛn yɛn ne yɛba, na mekɔ yɛ sister taa nso so so a, adɛn na ɔbaa taa woyɛ saa? Wo se wo ba nti. Wo se wo ba nti no, mempɛ sɛ mɛfa yaw. Na kakra bi no, ɔbaata, yɛ mom yɛnya aboterɛ, wate? Sɛ yɛn nuanom bi wɔ awareɛ ase ne yɛse yɛbɛboa wɔn a, mom yɛmpɛ kwan papa bi so mfa so. Ɔfaa me yaw yɛbɛfrɛ wo wai. Yeah, hello. Yeah, but I will friend one load radio no ne TV no. Am I a feedback? You need free so. Yes, sir. Wo fra low radio, low TV. Twe wo ho firi hɔ. Anyɛ sɛ ɛma yɛ feedback. Hello. Hello. Yɛsrɛ sɛ wofrɛ no sɛ radio no gyina wo nkyɛn a yɛntumi ne wo nkasa wae ɛna tv no so ka ho a wae yɛsrɛ mo hello hello Hello. Yes, ma. Good afternoon. Afternoon. Mpacho wo din ni baabi a akasa firi. Mpacho mi frɛ firi Tamale. Yeah, me pacho kasa mi nko. Mpacho pɛsɛ mi nkyia wo, mo yɛ adwuma. Nyame nhyira wo. Yɛda ase paa. Nyame nhyira wo. Tamalefoɔ yɛkyia wo biara. Ɔhwɛfoɔ baabi a wowɔ wo so wobɛtumi afrɛ yo wobɛtumi afrɛ aba so yɛbɛsrɛ sɛ baabi a wowɔ biara wofrɛ atwe wo ho firi radio ne tv no ho yɛbɛsrɛ wo 0501 yɛsrɛ me me phone deɛ wofrɛ si so a obi ho hyehye ne saa wofrɛ si so a mentumi mfa hello ya mebakyɛ wo din ne baabi akasa firi mebakyɛ wo din ne baabi akasa firi mebakyɛ yɛmfa line baako pɛ ɛnyɛ adwuma yɛsrɛ mo na ɛm sɛ wei ne mmoa yɛ yɛbakyɛ wobɛtumi afrɛ asi 0543 661 788 ɛno nko a Hello. Hello. Yɛpa mo akyɛw mo frɛ a mo low radio ne TV no. Why? Yɛsrɛ mo why? God. 05 Hello. Hello. Mebakyɛ wo din ne baabi akasa firi. mepakyɛ ɔkasa firi he? Yɛbakyɛw eh, yɛ a monyina so yie wai 0543 661 788 0501 ɛm sɛ problem bi aba mu. Hello. Hello. Mebakyɛw wo din ne baabi akasa firi. Mpakyɛ Agyapa TV ni. Mebakyɛw wo din ne baabi akasa firi. Mpakyɛ meka kyerɛ mo sɛ wow. Mebakyɛw kate no kate no. Yɛbɛsrɛ baabi a wowɔ biara no wobɛtumi aba line no so. Wobɛtumi aba line no so. Hello. Hello. Mebakyɛw wo din ne baabi a akasa firi. Phone no problem aba mu anaa? Hello. Yeah, yeah, mebakyɛw wo din ne baabi a akasa firi. Edin de Dixon, mekasa fi Koforidua. Yeah, paapa yɛnkɔ. Abawa guy, mekyia wo ne w'abadwafo nyinaa. Abawa pɛ sɛ mbisa w'asɛm. Mm. Mepakyɛw, na woyi movie ana? Mepakyɛw ae. Ah, anɔpa yi mahwɛ wo movie. Ah, meda ase. Nti na ɛyɛ me nwanwa na menhu ne yie. Meda ase. Na mefrɛ bisa. Meda ase paa. Wobɛtumi aba line no so. Hello. Hello. Hello, Papa. Nana skinny ni. Ah, skinny, wo nana wo frɛ me no. Ah, eh, me abewa. Yankɔ yi. Ah, ɛda wase paa, nkyia no ɔsɔfoɔ. Ya Jose. Abewa, mɛka last case yi ho asɛm kakra papa yi. Ɛyɛ ɛyɛ paa sɛ wɔn no yɛsua adeɛ na mo sɛ kyerɛkyerɛ adeɛ wɔ hɔ nom. Na mo tena ase sɛ mo yɛ adeɛ a ɔsɛ nkrataa asɛm ba mu krataa yɛ to a mfie bɛyɛ wɔ ha koraa na ɔno asɔ kɔfa ɔkrataa baa yɛ a na yɛde akɔka asɛm no ama na ayɛ sɛ ne yɛmfa nkrataa na yɛyɛ ne sɛ yɛyɛ ne sɛ ɛba saa no wama adwuma no ayɛ den ba nim deɛ wobɛtumi ayɛ dɛn ayɛ wo ne agua badwafoɔ yɛsrɛ mo a monhwɛ na mommoa papa no ma yɛ meda ase. Yate paa skinny me nana mekyia wo yere no me nana nka nso a hello. Good afternoon. Afternoon mpakyɛ wo din ne baabi a kasa firi. Mpakyɛ me kasa firi Atebubu yɛfrɛ me Thomas. Thomas yankɔ. Mm. Hey, mo wɔ hɔ na yɛ blessing. Mm, mo abɔ adwuma, mo abɔ adwuma, mo abɔ adwuma. That's it. Nyame, nyame, nyame nka mo ho na mo yɛ ne saa. Ɛnyɛ saa yɛ wu ɛnkyɛ. Yeah, yeah. Mm, mo bɔ adwuma saa, mo bɔ adwuma saa ma yɛ. That's it. Onua sɛdeɛ medii kan kaa no first no, ɛwɔ sɛ anka wo sɛndi sika no ama obi a, wode ɛnsɛndi mpo, ɛwɔ sɛ wohu no one on one na wohwɛ nipa no from head to toe ɛhu sɛ aberanteɛ yi ɔbɛyɛ nipa pa, nipa papa anaasɛ abaayewa yi ɔbɛyɛ nipa papa de ama me anaa. Sisia deɛ mmaayewa na wɔadane fraudfoɔ. Sisia deɛ mmaayewa no na wɔde wɔn ho agye mu. Mmaayewa bebree no ara na sisia no wɔadane wɔn ho agents a yɛbɛyɛ wo passport ama wo, yɛbɛyɛ wo papers ama wo nso na wɔretwi wo adi. Na ɛyɛ ɛtorɔ nko ara na na wɔredi. Nti mom yɛmma yɛn ani nda hɔ ne yɛn papers a da biara yɛpɛ sɛ yɛtutu kwan a yɛnkɔkɔ outside no, sɛ yɛyɛ papers a na ɛho nsɛm akɔ akɔyɛ bebree no, mom yɛnyɛ very careful wɔ ho. Deɛ abranteɛ yi yɛɛ yi, ɛmma obi biara ɛnyɛ saa mistake yi bio da, ɛnyɛ first and last, ɛnyɛ saa onua, sɛ wo kɔ kɔyɛ saa mistake yi bi a, ebia na wo deɛ yi deɛ, obiara anka amma wo, ɛba saa nso nso wo ho bɛkye wo paa, ebia na saa sika no wo pɛ de akɔ akɔyɛ biribi, ɛba saa no a, wo ho bɛkye wo, nti mom yɛnyɛ very careful paa, mom yɛnyɛ very careful. Ansa na yɛasɛne sika no de ama nipa no, agent no, nti momma wei nyɛ first and last. Ɛne papa yi nso deɛ mesrɛ mo ada sɛ monkamfo mma papa yi, na instead kwaseabu adɔɔso dodo. Adɛn nti na obi sɔre a na obu ne yɔnko kwasea? Obiara sɔre a, nti ɔndwen sɛ nipa yi a mebu no kwasea yi sɛ if ɛyɛ me a anka anka dɛn na mɛyɛ? Nti mom yɛn yɛndwen saa adeɛ no. Sɛ wobu obi kwasea a, mom yɛndwen sɛ, sɛ ɛyɛ me a, anka ɛnyɛ me dɛ. Enti mom yɛnsesa saa kwammɔne a yɛsua de yɛfa to yɛn ho so yi ne fraud adwuma yi a yɛfraud nkurɔfoɔ gyegyegye wɔn sika di. Mom yɛnyɛ very careful wɔ ho. Sɛ wei ɔkɔbɔ dua sesɛe a, wobɛhu ara na abusuafoɔ kɔhwehwɛ mu, wɔn se aberante no bɛyɛ, wɔn bɛ hold no responsible, nso ɛnyɛ adwuma. Mom yɛmma yɛn ani nna hɔ paa. Mom yɛmma yɛn ani no nda hɔ. Mmaa binom a mo deɛ moadane mo ho sɛ mompɛ adwuma ayɛ no, mmaa binom a mo deɛ moayɛ mo adwene sɛ adwuma a yɛde yɛ adwuma deɛ, yɛde yɛn nsa bɛyɛ deɛ, monyɛ bi, mo deɛ mombrɛ na moadi no, ɛno nso momma mo ani nda hɔ paa, ɛsiane seesei ano. Awuwowuo adɔɔso. Sɛ wuo no ɛtale ahaban so. Nso wonya ne woyɛ a least mistake bi a na abɔ hu ɛde nsɛm akɔ akɔbrɛ wo, ɛde owuo bi de abrɛ wo anaasɛ abɛsoɛ w'abusuafoɔ so. Enti mom yɛnyɛ very careful. Ɔdɔfoɔ mede wo bɛsia. Me din ara ne Queen Blings. Mesrɛ wo sɛ wobɛ like, subscribe, share na afei nso mia subscribe button so ɛyɛ bell no sɛbea videos bi a mɛyɛ biara no wobɛnya bi ahwɛ. Ne feedback biara nso no yɛde bɛba abɛsom m'atiefoɔ. Makra mo.